Yaji Adisi. Yesramo, Yepesikano, Seniama, Bia, Emoy, Yepesika, Adisi Sikani. The other four, if you have four, Yesramo, Omibachia, Omakaba, Namusamania. About paying a night during fear, but in a temple, and never share. Yes, no, so far, Yaji at the city. No, for the more, I will share with your Mombara. I thought the Pola in Arabia, a Brazilian town, no, so your money, I will share the area.
Agya Wusu Ansah Nema Omo yetini ya papa ko sama ya enti sa ya papa akwa omo shukwa ya tuma ebufa ya duko ya kawa shalom esika ba no papa chie na ya anfa ka ba so bra papa na ya nyawo ni ama osika bio eto ntuma bra papa
Yame Onsha. Miss Agya Agya Wusu Ansah. No one fancy friend in our almost ample hand. Almost a year. If you know what she had in our community, or she had a problem that told you. Ebia no
that's Obama. That's now they go share. Unyaba rofo saka beka kanchero no abra binya se biya beka amya fuko ande babla bana de biya me biya ni rofo ya me ba kra ame ba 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 fuko ni biya ba pita ta ya ya ho ya kwa pato ame biya no Suya kedi na busuya panyini wa mafia etika na nanu musien mo bon sana mo bensi oba panyini so na anto obia ya pese mamoti
Agya Wusu Ansah.
Baka nche gwa bla duane si ja so no eye ne ba ye bo a asia ma ba ma kase na ye aba papa bibi ya abodu ammono dodo no ase Abigail oni David yire ono nso sani etie bia awoso obesena se bibi ansa na otumi akọ akadai me na mi di ne ne ma wura wawe anati ye ba ni eda mo ase Agya Wusu Ansah Wasa wadane prekasa, awa ntampo ama sanu watuha.
da ho ye frana refunsio so free hana wo kwa obi adu hana refru ho Agya Wusu Ansah ba me wase kono fase papa bi a wo ba no wase hwe wo me na tena te asa ba su kono kwade wo da wampa gramu nsuo konkonti ba ne apote bibira ya mma wo problem ni nsa no ye ye fa fidie mu wo ba nhye we akono ani so na ne je aya no me se wo ma for communion o me se me da ba hwefo o mete ya se ne ya wa ama se de ba ya ase papa bi ma shawa ka ni do fo o we ye bo si ama me do ase ba ko to ayi me ne ma de hye ye de si ato fose wa se ne hye ya wa ma wa se hye ana me be se me ka ta fra ko me be se ma re ho ka te ana ma si ni ho ana sa be me di ama ni bi adi ma ko la da ne pa so ma no ana to sha ababa wa so we ai shini ya kono afa ade chen so ma so ya na da so no wo ri ye wo kura de bombo na ma force blanket wo de abai ase empranim o ri ye na mpa so tam aye ba shi ti wa bai di asesho wo ri ye no so no kura me kate meslamo dudu na kana sante kata na sante fo na ye yo aye ni anuma da woro ma ana o manya ye ana sante fo ni ye de sana sante fo ye ti wo ye ba de ye de anje Okura na sante kata se do mo kanado wa bai wa de asana afo wo wi ani nyina na so hye double edi akotere wo ba bibiada akoko abeli nsewe mempa na double akoko bo mi se chaka chenchai am parliament chia apreto mepa brochire nsano na ahwe ne double egusu a wo se asopa papi fine ne benya asopa fine ne benya me do wa se ani wa kro wa fuchiu ama me tudi atena abata sabe wani asini shanti ade ekufu ya ba na le patia kawana jo man ka kaya na wali aba na Agya Wusu Ansah ba le masasine kwe wo kwe wani dia bada no aso de anna ta ana wadi egusu no wasi bibie no bana na ati atam da bia lata ai kosanko obi agro homa anu je hotune no ya police nsemu wasi na se kete wie ana wasi da bio me kwa me ba yensa biaso biaso na ba shawo o ka ta ga na ntia na wie ye bo wie wa fo mo pa sho ada na bi asho wo se shie wa na mo se wo bi fra po abeti na de bo fo o ti le bi pa ti mi wo e shawo adi mo nya mo wa se wo be fra ta ga ten tan to ma wa de kan to bo yensa biaso wa de atosho wo wie ye wa se da bi o me kura be hanki baba bi kura be hanki baba ha le jira ho me kura be hanki ana na na mo ti ada aban ne ana na mo ti ada aban ne aya mo ma se mo ye ma de nyina oba papa bi no oba le ba o oba le do na saka adwuma yo ye pa bench so ma ye dancer ye jojo dancer wo ma furu ene de ye ye oba ba ye oba na do saka adwuma yo wo se kura be hanki ana ni biraba ana to papa bu fuanto wasana mama na nanu me ewie ni abete na manya bi na mode atia da aban wasi asuru no kwant me nsita oba bige wani David yire oba papa bi oba fafa oba mo riwi oba mo tilapia ko ko ato ya mate oba mo sirete wasi wata ni kuna ti oba ya boa wata na ti pinti se na me asem bibi ya ni wo betimi awoso no she ani mo ya ne to ani bi asia ya to we oyesikamu ya fa me da sin ko kuma sido ya fa God bless you susu ko kuma sido ni na adi so wi ni sika asa no enya bi dia beto wani ya wi ni na no so da bi o tete hono na nka ya bese akosi bro ni nyanse wa we unu sa bese ma kuma ya de eno nti wa da ne tofe asam ya we die eni kwasi ati bi se kura bi asam ba firi kwa so baba bia ansa na pa ba da ma me be da e baba punu mo no na ya asamode eni jesa ya de ababa ya punu eno nti asam baba bia ya baba doko ati sa tofe ana ba fa fe wa de ada ni ho wa wi ni na no so sha me kwa me matches yo nya me ma ya tenase ya ba yefu arufu son ade amanase
yɛbɛhia matches bi ebi a yɛbɛhia candle bi ne nyinaa yɛfa so de kɔ awurade anim wɔsɛ ne matches yɛawa ama wɔwieyɛ wɔde ne tete hɔ candle mmiɛnsa wɔsɛ no ase wɔne ne dɔn sunday biara da wɔde yɛsisi sɛdeɛ yɛbɛnya bi ne yɛde abɔ mpaeɛ afei yɛwieyɛ wɔsɛ dabi o ɛwie ɛdi akɔtena wɔ baabi biara akɔsi broni bɛsra sɛbe wɔne ne kɔtena bɔɔla so ɔkɔda wie wɔ hɔ a n'ani bɛka fane taabo sɛ yɛtoa so aduasa so wɔne ne kɔduru wie ne wɔsɛ no wɔnkɔduru bɔɔla no so wɔhwɛ wɔ hɔ a it's okay ɛwie di akɔtena having gate ɛyɛ dumienu baabi a bɛfa biara so ɛwie ɛsɛn hɔ sɛdeɛ bɛyɛ a Agya Wusu Ansah obenya bi wɔde akɔkyerɛ ɔbɛgyina ha ma me ɛwie no Abigail watotoi ebia wɔde aka ɛwie no ɔhwɛ ahamono na mafɔsi green ahamono ɛwɔ ahamono no gyina hɔ ma forest no a ɛda hɔ no ɔdasani wotu mu tan ɛhɔ na abɛkɔ tu wɔ soro a no aba fam wonyɛ biara wɔ soro abra fam afei yɛhwɛ a yɛde kɔkɔɔ no sisi ɛgyina hɔ ma yɛ nananom agya a yɛhyia buyɛ yɛse tete abagyimberɛ na ɛmasɛm abagyimberɛ yɛ nananom ɔmadwene mu dɔ sɛ ahyia bura na ɔmo nim sɛ nti a yɛhyia magya gu ne pere saa asase nti ɔdasane ke ɛntɔntwene saa nti wokɔpɛ ɛyɛ kɔpɛ baabi yɛde wahyɛ na awerɛhoɔ no so akata yɛwie ne nyinaa no ɔmɔ sɛ hwɛ masa de me gold Ghana asase ɔtwɛde abɔyɛ ayɛ no wɔde sii sika kɔkɔɔ so ɛwɔ mu sɛ ɔbaa Abigail ɛyɛ abɔda akumaa bi so na mɛka n'asɛm yɛ o abɔda akumaa bi n'ani ate w'ani ate so a wape n'ani da hɔ sɛ abukuro n'ani ate sɛ aboa wɔ ɔyɛ no de gold yi sɛ saayɛ na gold no nkyerɛ sɛ ɛyɛ sika kɔkɔɔ paapaa kɔ yi sɛ Ghana sika no ɛsaa wɔn mu bi gold no wɔnane no na ɔmfa ntoa na kwantu ɛso anano madaro ma bɛ gyina hɔ kasa dodoɔ ɛmfomsoɔ ɛmpɛ yoo ɛwɔ Abigail ma no ano nkyerɛkyerɛ ma ne bɛnya ne yɛgye ne ha o ti deɛ ɔmfa ne deɛ ama no ma no sɔ no afei ɛyɛ ne mma no ntaafoɔ no atakuufi ɛna ka akyire wɔn mo ana akeka yɛ ho adehyeɛ no wɔbɛduru a yɛakyia na abra ntaafoɔ no ɛna ka akyire na bi so na so wɔbɛda ne ka ho fɛfɛɛfɛ no sɛ baabi a odwa yi gyina no na ne pɔn so gyina hɔ wɔbɛbɛtrɛtrɛ ne ɛhwɛ ha ɛma kɔkɔdi kuro da wuro ɛma kɔyɛ sansan da biara da obi bɛtumi abɔbɔbɔ akyiri ma ama ne ho afɛ so a na fie nipa ka ho nkwadaa ne sɛ yɛkura yɛ ntoma black and white ɛpoɔ paradise wɔtutu ne kɔkɔɔ bi yɛ ne wawerɛhoɔ ne wɔsu ne hɔ ɛpoɔ ɛsɛ asɔm nana wɔ bɛɛmɛɛ mu nana no bɛgyina ha yi sɛma no paayɛ a ɛkotodwe gu fam medwa ato a wɔ kɛseɛ yi mɔmfa nkyɛ me wohyia me a wɔnya adehyeɛ bɛso bɛ nyame nananom bɛda ma ɔse yɛbudu o ma mmɔ ne tie a ahene wɔ akwadaa no kɔfa nkratoɔ no tɔwia no mɛsa ne ma bɔ mpini mpo nyame nhyira wɔ bibia amen yɛsrɛ ma ɔba apani bi a wɔha no wɔmmra ɔmayɛ ɛdeɛma no mokɔhyɛ no hɔ apani bɛsi nti ɔba apani bi no manim yɛda mo ase frawa ne deɛ fakɔ ha ma yɛ fakɔ ha yɛda mo ase afei mede nsa mebrɛm nyame asɛm bɛba mesrɛ wo anuane da deɛ wie yɛyɛ kɔduro no ano wadɛn afei kɔyɛ mo nsa so mpasa kuntunkuni na bɔ wo nsa a abusua gyapɛ nti ka sɛ bia mo mfi yɛbɛkɔ ne sɛ yɛ a yɛda mo ase Tẹ̀sán ìbùsùn owó tí ẹ̀yìn náà bẹ̀rẹ̀ bí ama wá ti náà ama yẹn yẹn wá sí. Adé yóò sọ ọ̀rọ̀
Agya Wusu Ansah atwale yamaso na ko ba process na ko ya me na na ehu ade owo kunade a enkwa ntebeni enne Agya Wusu Ansah ga me na na ihu ko Agya Wusu e sa ye hono ma fi ase oda wase wanu kwa wode to so amenne wanyina ko ba bia wo wi ma fi ase oda wase na sa ma fi ada ase a na me mama ta ye de kan se na se da ka se na me de ma wo na de mama ya ko so da wase en ko na ye ni de to de wo be dia ko na no o da wa no be fia na na no da wo ma mo to wo mo tiro de ba mu ko be dia ko na no ma fia ye de wo sun go ya ni e to na de be wa no me da ma se ma no bravo wa mo da ti fia ati bre wa se wa mo na ti ya alopa ewia ewumre what's not to say?
Rosa. Fancy, I don't think that group of wild Now on to the away. Get them on see.
Samaye, when you have a pastor, Siada. I don't see people in here. I don't see my number when I'm Piao. Down. There is a dance of people in here. And it's a young man, sir. Young man, somebody for the Sada. The time of Yamani Hensi, the real Sada in here. I don't see a Christian in Burma. The pastor here, for young folk from Agya Wusu Ansah. Yeah, young from Sra. Mama said, "I'm from Sra." Yes, Christian. And when the father will have and the person stuff from our home. Never been the same from our home. Or be on it here. And then the whole of my girls are poor. Then the yes and so dear. Yet the other girls are new. The best of the other shall paradise now. Yet the father will not follow my come home. My father was a pop. No one will panel. Follow the man in the Johnson. Of a snap. My father come to a girl's house to my eye. And the father will to question Yama. My father ought to be coming. The Papa Mono. My father press you. But I was on the floor. Yes, Christian, tell me. My colors here. Tell me what I won't have it more. I'm from my home. Aha. You are doing the doctor, baby. You tell me, I see. The doctor, how you are going to tell you. But you are going to tell you. You're not going to talk with them. I must say, Abusia, I'm from my drama. I'm a player. And they all set you up. I'm not trying to play that with Superman. And no. And I must say, and I must say, Tom.
Wow.
abra wadi Agya Wusu afra kusiemi ade papa we be se kusiemi ma da chomore e ba de taoma e bon paye se abusiemu obi sikasem obi dumasem obi awalesem se akoma ha abra wadi abusiemi ta pade afra kusiemi se wadi ade papa e so man no mo a the only ba the only sika the only ojumaye the ade ta no so the ade yesa e sade na wa ma bon paye e da wona ofra titiri ka e ba so sa wona wa sika no wona pita ye wona no ko nyina no mo jamo se abra ye de papa to pami woni pa bi ona ta so ba ki sa fa de presu gi mo yinta yewra Agya Wusu le kra de ba wo wa je ni mo asana so ni ba wo han de mo da e kwa biye wonsam na anapai yitai Agya Wusu le kra ese se ewrade kano otra abra kokuna se to Oh,
Nana Ofori Abibio. Nana Ofori Abibio, Akwesiasi number 1. Babri Nana Nimpany for say your Marisa Semanoni. So what I want from also from me. I tell you, there's so much and until the airport motel, the beef phobia and where a bit of Yaka, I get a chopper. And now for Yabo Bill, or Nina Bustia, Nina Nom, Ninkoya, Penifona, Sadio Musia no. Bible Musia catch the end and so encourage the Sansa Busia, ever Ginty. Now a day a day, Papa acquiring. That way, Nana Ekuta, a young Sada Nabuku. The sense idea Subano. So soon I will see. Oh, man, this year and crop. Okuta and Tuma. And Tumani Dino, I see the best soon. Babia will be a war and Tumani Dino. And it is only another. And this year, and I'm planning for SCNO. You will say the next year, I say, and to money dear. Over here, one fine some mano. Now, often young edition conquer a cry. Say the Nana, you do pass. Or the air I thought it was I shall Mamina. I Maminata, I Maminata, nothing in Pong. Now they are told in so, Eddie Ama, the Benji, Yadasi, Yadasi, Eddie Ama, as of one, let me tell you, Mammy, now also Atwato. Listen, Baby, Yadasi, Mammy, so much. No one find it. I come here. I'm not from my daughter. Somebody did a Kasaka. Yes, somebody did a man so for on TVB. BBN Yedia, sorry, no, every day now, I'm out to us, so a day, am I?
Hallelujah. Na yɛne ne so na asɔre wɔ mu the true church of Christ a ne branch bi wɔn kɔ baba bebree wɔte ha. Hallelujah. Na ɛyɛ gyina ha a yɛyɛ nfuso kɛseɛ na yɛ kata yɛ branch. Hallelujah. Kɛtɛmɔ ne yɛ ti wura yɛ sɛ ɔsoro bɔ afoɔ yɛrɛ wɔ se. Sɛ wɔde wasɛm ɛbɛrɛ wasɛm si asɛm ne ti bɛ ma ɔma yɛ adekyerɛ. Na sɛ owó mu pa a asɛm n'akyi bɛ mu yɛ bambam ɔmo yɛ sɛ asɛm yi bɛn yɛ wɔ yare wɔ ha yɛ owó abɛn yɛ wusu abɛn yɛ abɛnifo nso n'akyi ano asɛm n'akyi no ɔmonya mpa gye wɔ ni abɛn yɛ asɛm nkɔ yɛ no ɔba yi na to adaka mu nso wɔma ne pa yɛ na ɛwɔ Jesus na ɛbɔ mpa wɔn nsɛm ɛwɛde na ɛwɛde asɛm a ɛba atu ne ti sɛ onyuma bɛdi w'akyi. Praise God. Only Papa said, "I will tell us as it will be." We know my language. So, a family that I'm a father, the slave of Sua. So, I want to know we want. I'm sick of giving up. It is a little bit Agya Wusu. No one can free down with man. Hallelujah. Now, so say, let Pastor down. Yes, your man must be. The matter said that's the unit. So.
what the little bit said. Obey your own and Mahon, no people of us to be plus as usual. Hallelujah. It's not that those who like you, what I will see you. I will we are waiting to be before the additional one. What better to do? What I'm not super better class. What if we will call? What I may have a call. Who you have to call? Because someone is also like Shabana. Hallelujah. What you know? But someone says, I want to answer. I don't know the Toma. What you propose? What you propose? Then I want for one pound, the energy. Or I want for one pound, the energy. I ain't here when you never put it. And that's what we're saying. You don't try to go with me. Hallelujah. If you do that, we'll be at that promise here. If it's here, if it's hallelujah. When you put it in, we'll be pricing of the salad. Then when you prepare to sell the salad, when you suffer when you have something in when you have something when you know any when you police when you doctor send out tests as you so there send out the test yet Bible see we put you my bed also keep on concern we come on I don't know my bank let you see hallelujah amen so on the bottom back here with the people no free money and not can I get them how the Obama plan go to next minute now see Obama come see I'm more young one way very good now I'm going to back out hallelujah amen we are all has as soon as you say, Mammy, I won't be sister will be here. So, yes, I'm always the pen. Yes, I need to come back from us. I'll let you know. Hallelujah. Watch you know. I'm on for a year for them. That's 7 hours. Hallelujah. What does it will be here to do? So, what's something about who say, what's so happy? Many Alpha and Omega. Many Alpha and Omega. Can you follow to you? Can you follow to you? That's why you are. Many assassinated in Alcohol. So, a shadow now. A shadow now. What for that? Yes, and yes. Now, such a man, never that yes, no, two of them on a horse, or two of them on a horse, or two of them a project, or two of them a little, or two of them consume. Hallelujah. It's shadow now. What party? Now, the same thing, yes, to my area, yes, or my, yes. Now, all my age, you over because everybody, and that's all about and that's all about that. You have about that family. So, you must have that area or about that. I mean, what you do already was said, who said you have your upon the crying that time, and all about that. And actually, you know, it's not concerned. I want to know that. Hallelujah.
the mic now. Say the mobile. The man will be from the ship. They will be up to that come see. Yet I saw my ever. On one may down. But the body not to that come. Can't with you. Not cut them. Hallelujah. What's your devil? And I'm already risen. And I'm picking up. To which you can't not your father. We will finish and you could be up to that come. And if it is, then you can not know. And then you are get that amount. And then your opportunity can see it. And then you bring at that amount. And then you pay to that amount. And then you are what that amount side. What? God is what you say. You pay to that said. And you need to get that said amount. Bring the game was simply. And some game were yet a sinner. And never out of way. But then one come for. Hallelujah. One day, one day, one come for. Later, make us ask the only one here. No one can show. Set up all that when I see piano. We'll give what you do. Hallelujah. So what's such a word now? What's such a word now? So what's such a word now? What was up with the moon? Such a word now. A baby that's a good field. Now what's the name of some speed? A baby that's a good field. Now what's the name of the a baby that's a good field. Nobody will be good young. A baby that's a good field. Nobody will be good young. A baby that's a good field. No one will be cancer. But you know, I say to open for such a one. I say, speaking of what's such a hard you? Not people who tell you. Not all. What's such a hard you? I saw what you are such a hard you. I should start such a hard you. I'm evangelist near Robert Kennedy. I'm a bishop. We found such a hard you. Dinner, a cobe, yes, sir. Say, a radical mass mother is over our bed. We should have. Also, Farmer. Consider that. Make up an option at dinner. Make up an option at dinner. If you remember France, that minute. On Yacha and Marcus, you miss such a hard down, come on, I'm a body chairman. What are you doing now? Come on, I'm a body chairman. Naturally, oh, amen. I saw the for your was. I found the Omega. It's just a young couple. The good woman. That was it. I got a very good. Now they might you too. The car songs. The mom. Most is the one who Nanka of a say, Uncle, she said, I go for the drink if I say, most of them will soon take up on the radio. And so, okay, this okay, yeah. There are quite a amount. Simple, I have to swoop here. Send out a woman who knows this, you know. Not the linear to put in up there. Now, the most is in full swoop, you know. I'll get a pound. I think so. I am from Surin Pa, to my woman, and a bunch of channel. Then I have come to I am from Suria Pate, and I am here to my then I was
bedi me nua Wusu Ansah e ho adanse e da maka asem kakrafa e bayimfo munya so tie na na kwa me amako ha bebi o atechi akwati atu number 1 na na ja ni fie kwati atu number 1 ni ba na na fa bo kantanka number 1 chiamehene na na je chem number 1 kontere na na kwa me amponsa ja sehine abusi apai ni kokyankama eye marero bi se ibekenka na ibedi mi nua yi ho adanse atremu me se mo ni die kasa kakra oh no emfie afioso no mu a atwemu kro no na ne papa dende opayi ni Owusu broni a ofiri bo ama afija a oye bretuni ena ne maame nso dende afia komia a oye asrani a ofiri akosiasia ana akosiasia sasia busuam a wonya ne baby kokra afemaye na rewo sam ne say maame ati akomia ne onya ne baby na Wusu Ansah ye akomia no piesie kesa odikai na utwe mo ye ne to na na kwabra manu na matu yini anu on na de ne to no na ne maame wudu na sensi America side aka enan wo muni ya kredu a ye felante me yo ma bai ko se te children mai me na America side kwa me amano ye feli juba e na kujo na ye ka chi ne manso eye emoche na wo musuni Owusu Kofi Asante ya Owusu ampofu Owusu yaboa Amadora akosibuache kwa kusu ne yenso ne dafopa mensi frema abusi abayi ko school wo manfo na otro so wo bunso agric carriage enti obeye efe wo agric mu okukọ nkro bebre so ebini amakro enyina so asate atuma boko ene ne ekeka ho na mansu bi babusia yi mu a me babusia pa ni twa ebe ka na djuma ye eti odi apre eje pension edu eti no okoto okoko okuapa adjuma mu wo ye adjuma wa atonsu subiri so ene de ekeka ho enye obi obetra ni tia oi sa ya tana bia na ati kama okay menye na odoni papa empo sashna numa no oya mobi oyi na mrebe oka na sabse sika wa wa enipa seda edumre bu mpodi adwiri se yenwe ope abonte so for asabche na ade ba kwa na wo no ho ane ye mpeni se bia we akona kra na wutu no fa opaja ne sa no pie o na ya gutu ne pa o no pie o tie dia wo ka no atuwa che akosi asme na be di madanse se me nua no opedi papa odi di patam so ye kama na de ya tihwe busubi numunumu ede to so nko Mini ano me wo kubase o kra me se ne ho fa etimi pa ka ba e bakoe e sa bakoe dia to se me sa me ba na kwa mu kra na fra me se minua aka baby bra akomia de jaw na wo so de da wan hwe wunua ma no asetrem e poki enya na nyila so na bra ye mfa yi oyie o fa asebu titro bi mama ni na na pia say abusia atwasia bra na wo wai na ka tase kakra empo na ko da hospital na ngora ika pa de ye osa ya wo fayare wo ye da ko pa free maso say babra titi mu dia ya babra na se a wo ni wo o to de say to obi aso are watch free makra ama bra dia jolly very free ma Abraham
Bra wo wenti. O ti ma ko si ase. Abra, dam mi fedie. Dam mi fedie.